fa kwan tumi sa aboma ne fontonfo ma omanfo pene no saa so na sa woba matisi edwam se osi adowa anasa koso tuntum a omanfo bo nkonten kwahwe no sede obesi anwanam ne ho no na efempokwa ama nso nya woba otom kora obosi meti de dwa kama ene nso ya da fofa nyankopon aye yemarefo nyina kwa aba aha ayeme asanteni media dwumedi ya to din kenkan me ena ebra so a yesan de esomo ebi dwumedi ye de somo Barama Kusi Anchor Studios ewo ebo akwa na ye de dwumedi yi esomo Facebook, YouTube, TikTok live pin dwumedi shama for sanka bi adwencheni ko send ye for comment section Facebook, TikTok adarama na wadi ye nachi ewo honom YouTube na wani subscription bell so ede amaye ene opani amene no edi enkomoye eye otumfo menso hene na najene mboaten abaye na chiame na kusi obodum na kusi bodum ena mene no ebedi dwumadie yi kama ede amaw enwoma ya hyase eye wusumbrode a sumkwadubi opani jeje cheboache etintimiye na ya hyase katafa edikan kosi miensa so ene ye toaso ade afi enan so ede kuntikan ye ho na toa anase di achia nwomaimu na entose ye nwie no na wate enwoma no ase miam de dwumade ho chia me ama me de insuti na dankwafe yentinsimwe na wada ama me mo akwaba no so obru me de hie na ho tesen obo ade adawo mane na madawo menti me edenya me ase hia ya chi enokre adwuma ido so no na matna na ha Nyame asese wode ye asehia nso mpanye se akrante ne ba wose ehia ne ehia ehia de ne ehia nana wusubodi asum kwadu bi ye nwoma ya hyase efi katafa ba ko besi ne miensa so ene ye to so efi ennan ye to so efi katafa to so ennan etiasem eye abrefo ayiyo tikan ye ho ne ye to so abrefo ye obi ana nani afri yie efri bra owie suku wo kransan a wode ne ho hye akwantom no obi ani ja anhye ne ho biem akwantom ana na eri bi oware no ka enchine guye ojanyanka totofewa bigu ne so a se wohwe a na eye den jama bema ba ku bi no wo no to kransan ono de na wonim se ne siniane no enti wo nkwantakase ne nyina na omane no ma ebi ka wona wone ne tiempo ntade mpaboa ene bibia abra wo wuye no kra na wadu ntam suku de na eye ya kra wo mene se wanya wo bia mfano anto no se ono ana kra kofi asase asa okani ba sabe wo wu akwanto mu saade na etwa so obesie no wo ninchi ehe na fa akwa fa sika de beye onua yi wo se etudru asa na enye akwawua ntomamu a wura ne dan mu na ne nsasi bi so afi okopa ka ne abusuafo nya dofo tisi kwan so hu ene nkwantakase wodru yampani ampa abrefo na wowo de ne nkantankrachi etwa no yi yei nya na asem nti wobo ne tawtaw ye amanye ne nyina ene wotam no to ka mu na esese wode ne nyoma kakra wo benti wo sane fa ka afu atwe na japade nyina gu mu ba kransan aka kuma bi se wodru kransan no nkwantia ho ana fa akwan hye ase atwa amon osuima enfromfro obia afi wonte hwe se esunya ajaadwo waka mienu ne nyina mu wodru ye no na abusuafo a waka akire no asimpa mamma owo no nyina akodware wona kra bededa no kama yenu mu nyina na nsa apai ho enya agro enam sa abrefo do mu achenti na mpanimfo no na woni no na oye Presbyterian ni nanso na finshi ato ne asori ne muto hodo bia ni wa obo homode nti wansie ne Kristo mu saa dotiye no de na edifa akwan yi a anka ebeyere sekta ebo ba no miensa no wode no to adaka mu kokra na sade efata saa akwan na ayi a enti wode pa no hye na wotweda ansa na eda ne bedru no na watoto nyoma nyina sade ese inkrotu awodo a etwa wa ahia wo agogodo nyina so na wakonwon etoso nsa ade nyina na watwene dru ye no na one ne yipa so hene ne abusuafo nyina ahia wu nsa dodo ko a esese woto
Ɛda no anɔpa deɛ na kuro no mu nni adagye koraa. Wohwɛ Akransa abɔnten so a na ɛɛden. Deɛ ɔmfra kuntunkunu no na ofura kɔben anaa adinkra. Wɔn a wɔbɛto abeseno ato ama wɔn a wɔbɛboboro nsa nso abobo. Eduru owigyinaeɛ no, na ayie no agyina ma ayɛ hu. Faa kwan deɛ, agya, ɛhwɛ ara na no wɔde n'ani hwɛ amanfoɔ. Sɛdeɛ madi kan maka no, ɔnyɛ wɔ nipa a sɛbe onim nsa no papa biara na ɛnkantom sɛ ayie sei na ɛnkantom sɛ ayie yie yɛ ɔno ankasa na ayie. Afei deɛ sɛ ayie no ayɛ maamufoɔ ayie, enti maamugoro hodoɔ pii ba aseɛ. Akoram, ahyewa, akosua tuntum, mpintin, osikyi, adowa ɛna agoro mu hene a ɛyɛ abɔmaa nso ayi wɔn baako anhyɛ wɔn nsa ɛfiri sɛ na owufoɔ no yɛ kurom wɔde hyia no mu baako. Nkurɔfoɔ ɛresa no nyinaa na ama ahyia yɛ sɛdeɛ wɔnhunu wɔn koraa. Adowa dwom bi a ɛkanye ɛnoowa ama ma ɔte si edwom no ani. Asantefoɔ mma, yɛn asantefoɔ mma, obi nkɔse adowa ayie, na adowa awu, na wɔanyam no. Adowa awu o, yee, agya adowa awu o, yeye, ogyamfoɔ megyam no o. Sɛdeɛ faa kwan tumi sa abɔmaa ne fɔntɔmfoɔ ma ɔmanfoɔ pene no no. Saa nso na sɛ wɔba ama te si edwa mu sɛ ɔresi adowa anaasɛ akosua tuntum a ɔmanfoɔ bɔ nkɔntɛn kɔhwɛ no. Sɛdeɛ obesi anwanam ne ho no na ɛfɛ mpo kwa. Ama nso nyɛ ɔbaa a ɔtom koraa. Obosi, ne ti dedwa kama, eni egu so te sɛ serekye ahoma. Ɛkɔn a ɔwɔ bi. N'anim adabadabaa, ne hwene tia kama. Ne se mu gyina te sɛ amampama. Abasa kɔmfa yɛgu ne ho, na ɛtoɔ ne anantuo die na yɛ nanka. Ne ho sɔɔsɔɔ te sɛ sibire, anokwa ama yɛ wɔ baa mpa. Yei, ɔte si edwam no, mmarima koraa na wɔbɔ mpenten kɔ bɛhwɛ no. Afei na ama ayie no asɔ, nanso na anigye ne awerɛhoɔ adi afra. Sɛdeɛ wɔsi yiyi asa no na ɛɛden. Ɛyɛɛ sɛdeɛ ofiri edwa no mu pɛ na wɔkunu nso de hyia no. Afei na ɔbaa ne wɔkunu agye agorɔ no afa. Wɔn nyinaa sabrɛ no na wɔfam wɔn ho na afei obiara nsa gu ne ti. Agye, agya mawie o, na nisuo waa. Afei nkurɔfoɔ bɛyii wɔn dwam de wɔn firi hɔ. Yei mu nyinaa na wɔatim ɛpono bi wɔ baabi a nsabɔdeɛ no ba waawaa. Ahɔhoɔ ne amannifoɔ nyinaa. Ɛyɛɛ sɛdeɛ ayie no kɔ awieeɛ no na faa kwan wɔ faase bi a wɔfrɛ no Kwabenagyam kɔfa atwedeɛ bi baayɛ. Ntɔkwa kɛseɛ no ara ne sɛ Kwabenagyam ayɛ sram. Ɛna wɔkɔɔ yipasohene ne nkyɛn sɛ ɔmma ne nsa mfa nkɔsom ahɔhoɔ bi. Sɛ nso na wɔboa. Yei ma yipasohene no adwene mu yɛɛ no naa. Enti wɔka kyerɛɛ Kwabenagyam sɛ wɔne ne bɛkɔ akɔhwɛ ahɔhoɔ no dodoɔ ansa na wɔyi nsa no ama no. N'ano asɛm ara nie, Kwabenagyam sɛ puei, ofiti ase de dii n'atam. Atɛnidie no akyi no, ɔde ne nsa pɔkyeree ne hwene so. Yɛyɛ ne yipasohene ne de enti wɔpare sɔɔ Kwabenagyam ntoma mu. Ɛhɔ a na twɛdeɛ ato ama wɔde abom. Mpanimfoɔ nso se, wɔhene kwakoraa na wɔsisi no na ɛnyɛ wɔhene mmeranteɛ. Kwabenagyam ne no de fɛɛ so saa no. Obi a hunu deɛ ɛyɛ a na yipasohene no agu no kwatwo dada. Afei na emu ayɛ den. Obiara ntumi nte mu. Mmaa a wɔwɔ no de mmarima mmerɛ. Saa ansa nipadɔm no mu fa kɛseɛ no bɔɔtwi kɔɔ hɔ kɔpata ntɔkwarɛmfoɔ no. Kwabenagyam so ɔpɛ nso bi faa n'ani so. Wɔtee wɔn mu no, na n'ani ayɛ sɛ gya. Osua hwee wo a wɔsi hwee me. Ebi faa Kwabenagyam ani so. Eyi ase ntɔkwa deɛ, sɛ ɛtea no enti asɛm bi ansi akyire. Ɔpata ntɔkwa no wieeɛ no, sɛ Kwabenagyam tuu yoo, so ɔmem yoo, krabasa, ɔkɔdae. Ɔmanfoɔ apem so abrɛ, ɔborɔ abam, obiara drum kɔm. Enti deɛ na ɛdi so ara ne sɛ wɔbu nkɔntam a ɔmanfoɔ hunu nsabɔdeɛ no. Aamo ani koraa na akrakyefoɔ no bubu awie. Ne ti a wɔn mu ne sɛ, ɔmanfoɔ bɔnsaa, sidi 240, mpɛsoa 96.
Abusuafo nso bɔ ɔka sidi ahasa aduosia mpaso aduɔkron nwɔtwe. Enti ɛka ɛbaa mu yɛ sidi aha aduonu mpaso amienu. Saa ka ɛbɛtɔɔ mu no de abusuafo no ara na wɔnim ɛkwankwan wɔfaa so koeɛ. Afei na ato deɛ ɔbɛte abrɛfo nto a, yɛn ho agyinatuo deɛ mpanimfoɔ no ankyɛ koraa ɛna wɔdane maa faa kwan. Ɔno nso de anigye suo mu de sika ne nsa da ɔmanfoɔ ase sɛdeɛ Buakwaman amammerɛ te apɛ. Ɛfiri sɛ, mpanimfoɔ se, wɔnnyina nkwanta mpɛ ɔmani ɛnso ɛhɔ ara na wɔgyina pɛ wɔmani.